Dua uhu no video yi mu dua esi asante afigyase. Na sa dua we mu abakosem ene se esi asante afigyase ache yie pa. Efiri bra afigyase kuro dua no ebesi ho no dua we yasi ho no sa bepem sa bri. Opebreo isitobreo dua ni si ho no dua no enwuda. Na sade etie no so da bia sa na etie. Na eno ene ne ye busa se abakosem bai na wonim fa sa dua we hu. Na dua we kura yesan efre ne sei akoye ade a eho abakosem no dodo na no enim na dodo na so ntimi nkyira se yi ti de mi busa ne se wo a utie me ne wo a wo hwe me sa dua we ye si asante afigyase eye abakosem dua yi dua we ni din ankasa e de sei na enu achi ne so no abakosem bai na wonim de fa ho twere e comment section ho emaye high search East TV se wo fira asante afigyase ana wo fira asante afigyase na enso unim abakosem bi efa ho ne bibi kakra fa ho a mayente wonka so be twere comment section ho search East TV fie sem ko a